Yabaya we yetiawa press conference a yefre ade afa yenua prekope a we yebununi Kofi Adoma Nwanwani ne accident he ne a lot of misinformations in sama sebe ontisa na binum beka wono ne awie ye pese yedane akire ne ye kire mu sede wote edema adofo dom ne mpempem Didia ayenfiale kwiso beta hwe ayenka TV hwebi video no na beboa pa Mama obi bia kwa aba emra ahenkan TV so medi ene MC foreigner se na wonim dada no ohwe bia ya migina ya eha eye abase eye mahini ahemfie ena migina ye Juma Dewi ekoso wa ha eye Bronchampem Association atu fa all the way from Techiman ebi free Sunwan ebi free Doma ena yaka bom ena abiduru eye abase mahini fie ha press conference bi ekoso we fie ha efa yenua Kofi Adoma Nwanwani nsensem accident ekosiye ewo Doma Kwafi festival no ase information bi ekoso social media no so a enye nokre ene na Bronchampem Association etu ho no mo so omo abakirim se ne nsem no tie na se be ya wo a wote ha a wo so wo hwe no omo antu futuro angu ani we ni ensem a ye Ahenkan TV ene awia ye de ba ese de be so mu ndi ka me ho na yenko na press conference no yenko tie amu nsem ne yemra de franca inni wenim Consorio Bronchampem de Duaqua me Homa Yansore Bronchampem de Duaqua me Homfa Enkunim de franca inco Yansore Bronchampem de Duaqua Monfa Ekunim de Franca Inco Anom ene adofo Bronchampem Association for yashia mu ewa ha Adom ene mpempem nananom yadenchia efri yempanyimfo ho edebre mu nyina biaya yewe ye abase abase manhene na himfie ne yewo sesie ya befre ha jatabuom ahimfie ya ba haidie ye begina ye patrons anamu patron a wodi kan eye abase manhene obrempon krutachi the second ye woto so mienu eye doctor osagefo osiade yo ageman badu do mamanwura ne woto so miensa eye wosena kofena tabiyaw ya woye nkyira manhene ne woto so nan ye odene ho afram brempon ya woye suma manhene ne woto so num eye doctor ohempon ye boa asiama ya woye atebubu manhene ne odi ho biem eye ye nana drobo manhene de otwato woye patrons him sesia ye kasai eye akan nyina piesie oyoko panyini in fact de wode akan na konwa anyini a esosen akonwa bia e wo manyimu eye osiade yo akonfia meal the 4th Techiman manhene yadenchia efri mpanimfoe ho anase nananom be ho edebre ho ya yeti hai eye Bronchampem Association efri mmia ye bebre ohwe menua ya wodi kan ya opon ofridoma wing ne wotoso biem eye brafo okan brafo yin bia owo doma ahimfie mi ameti hai fosu Gideon hunim medada president de ma Bronchampem Association minu abo ahe ewo abase Bronchampem Association ena afen so yene aye general secretary eye Owusu Jaban Hayford etwato ne dom ne mpempem a begu yachi enyina ena ye baya
anokwa semini waye boko nanso onye boko saa brano nsemisia sade ya hye hobo se ye de ahobrase kwan so ye be kirekire mu hibia ne ye ba be kirekire mu de a kire Ghana fo na ansana obeteme kasa ahe ma dikin aka se obi sore na ode oye babunu ewo baabi na wo kasa ogina ni wura no mba na mu ne kasa nti waka na ye kasa twitwie na ye ateni a oka de gu ni wura no mba hu fi na oka na animonyam wo mu so a ehye ni wura no animonyam na me de ene me dom bunu nkyempe masoso ehyi na ye wura no mba ka bana momu ni ye beti etie nti enya de a kasa twitwie bia befiri yasem himu aba ye ba ya wo ye tiawa press conference a ye frɛ ade afa ye nua prekope a wo ye bunu ni Kofi Adoma Nwanwani ne accident he ne a lot of misinformations in sama sebe ontisa na binum beka wono ne awie ye pese ye dan ye kire ne ye kire mu sede wote ede ma adofo dom ne mpempem na odinkan binum beka se ada ne dadaada yen kasaye efise Kofi Adoma Nwanwani ye nua prekope ne yawo eye yawo a yenso ye tibi ni sun ye sun na namane eye namane enti ne ato no he ye gina ha se ye ne no ye te ne yawo he ase na ye mane ko se ye wishing is resounding speedy recovery sa ne ye beka ne potokasam yo ensem yi be ede tete fore ama amanfo de afore na nanom bebre se bimpo eka se ebia na ye wobotaye bi se ye pese ye bibi editia ye nua he ne ye ne saa ma menkyere kwane a efa so a ye nua Kofi Adoma Nwanwani wotimi nya kwan se oba Kwafie Festival ekoso ya Doma 2024 himu anokwasem ni ewo se obia ti ase sei nso se Kwafie Festival ekoso 2024 hi ye festival akoso Ghana ha eni ne so nibi anase bi maada sentine meka na saa we ni ye festival mpo nhemfo abeto santene na babeche ya nananom he bantimi anche ya nwie ne sumduru ye ma ye pon dwumadie he e kire se dom bunkam so na beda adwuma pade woja ne wura kwan ye nyina nim na agema badu eye adua na nyina piesie na ho brase ne do ne tema wowode ma ne manfo eye domafo mampo etra eduru miamia bebre ne science anti eba se wo di afahye he dom ne mpempem ba ye se be ba abejano na ma menhya ase emfiri kwane a efa so ye nua Kofi Adoma babi in fact ya nana ode ne ho afram brempon enim Kofi Adoma Nwanwani since 2013 abra na wokoni program so pampa so bibinti memmo media house hidin na wokoho ene ne kodi dwuma nti nana koho ekokodi ni dwumadie ye nyina nim se nana ebasika korabia nsense microfinance wodi mu ntintima a we consultant nti no ko program he so nti in 2013 o appear on Kofi yenua Kofi Adoma show so wieye ne yenua ba ko gazebo ya wo sampa introduce nana de ma yenua Kofi Adoma se nana one ne ba bedi suma hene ema in fact ayonkofa he ekosoro nti Kofi Adoma ehia bibia na otimi frɛ ege nana adwenkyere ewom program he ekoso bebre ema Kofi ebie ni Kofi TV kura ya nana afram brempon edi mu chefa bebre anase o contribute ni quota se be ya Kofi ne platform he ebenyini esan se enya abronko ne dokononko ye nyina ye nipa baako o se ye ka bom ne ye support ye de ma ne kosoro nti ayonkofa he kosoa ema eduru 2019 Cubana eya abonofo adehye abewo North America be 10th anniversary anabedi nana enam nana suma hene so eya nana Dr. Afram Brempon so ema Kofi Adoma enya kwane eko America for the second time according to yenua Kofi Adoma Nwanwani eko cover program he in fact anwanwam de bebre ani free mu baye
na menyina we so e na menka bibi nkyere wo blogger wote baabi a sebe wonnim baabi a ayonkofa he fafiriye se Kofi Koye he se onya bibi wom na ya hwanhwam de a mepa cha wante bio asem we a mekan esi 2019 na cha se ayonkofa he aginama from 2013 a traveler to 2019 in fact etwasoa de konanim satam Cubana uko Columbus a ya maame Harriet Ajay no ye president wo ho vice president a no wo Cubana yenua Andrew Yeboah onana na oye vice president Kofi ba wo be ye nadwuma se de se ye nyina nimbonofo modene ba abebo nti Kofi be bɔ ne ho moden ye ema dwuma de he eye kra behwe eno achi ne na anwa da Kwafie festival ya egintre ha in fact Ghana yenhu ne se so dai ebe na on the 17th na ye Sunday ansa na program he abaso ne yenua Kofi Adoma wanwani esanse wona ye nana suma ewo nkita hodie nti wofra ne se publicity ewo nkran about Kwafie festival he ewo fam nti nana sade ya wona ose ade yo agiman badu tie yi de eye do mamman wura ebe ya nka linkeme na mintimi nya sade ebe ya ye betimi ya promote program he mana ye kra behwe yenua Kofi ye besra wo se sa adwene pa wunya he enu hoda osanse wa kire se wo ye bunu ni na nka wo ye ama bunu adwuma akoso nyankopon ne nananom benhira anokwa semini tata ma yenua Kofi efre ye na ye nana suma hene one ye nana doma hene etika ma betu kwana ko baabi nti wo kase efa Kwafie ho ane ye nana ebie ni speaker loud said e be ya ye nana doma hene ebete said ye wo ka nti wotie nkombo hibia na network nye ne wakate ye nti ye hangi apa ne nana suma ebo nana doma hene mane se eye wa wo de hye Kofi Adoma oso opese cover program he na obo hu dawro na edu akire na se we de e asempa obi anka se for asempa kodo asempa de oba wo ye ne bedi ho nkomo se nana doma ebisa nana suma se na ne ebisa ne se onfa ne budget emmeto yanim se ne wo beje na yenhu na yanya ho nsiesie anokwa semini Kofi Adoma ekire se wo ye bunu ni ampa nti waka se wontumi in charge nana doma hene nana ya nana doma hene de bema ne bia obesom ne nana se dabi benya ne saa woni team ene beba be ya adwuma sentwerefo asema me kan nyina dance ye da ho a me wie na wo pa me de dance ye he ebema ho woni team ene ba wo ba be ya adwuma oba ne sen na waka se de me de bema bia nti wo de o ma ye budget nti edi be ye nanan ne ye nua Kofi Adoma in fact na ye ne de ne se obe charge nana doma hene mmom na wone no saa tambe ni ayonkofa de by true nana suma hene nti ba benya saa ayonkofa he odi be ye 4 days ne Kofi Adoma efre nana suma hene se opese oje 30,000 aya titisika he 300 million eno ne wo beje na watimi aba abekova program he enti nana suma ya ne se saa de ya forward mame on WhatsApp na me forward mame nua osagefo sebe ya wonwa de naniwa ebehunu se de wo charge anakwasem ni yenua Kofi ede budget he ba he na akwaya 30,000 here wakan no for Angel TV ne wotoso biem eye 15,000 for Kofi TV and afa de wotoso biem ye 10,000 for Magreheb se ono so beba bekova ye ne nana suma bisa se ono kura de onim Magreheb me ye nyina ye nim ya nana doma hene ba bia wo hobi nti wakasa ono de wonim no na wo followers pa nti wo ba bia kwani da fam obetimi aba na kasa ne ninja mu wo charge wie ye he ne nana suma kura de anhwe boa wo de aba he se de ofo wede ma no ya na opia de ma osagefo no osagefo be frɛ nana suma he ne se na Kofi anka se 30,000 oya da ni 15 ne 10 bia beka ho ema ni duru 55,000 ne wo be kyerɛkyerɛ mu se Kofi TV hi gina nko Magreheb gina ne Angel gina na Angel fo he ya wada no pa bebeba be fa program he
na face na nwumre ba fa nti wo hwa 30,000 abeje he de enya de a wo bro so anokwasem ni na nate ase no wagi Kofi Adoma bank account. In fact, o man Absa account and I say yes, bank account bi no wa chance e no bi ni doma ha. Nti ebe ya ma me commercial bank de na yenua Kofi Adoma man commercial bank account a Stephen Adoma na chese ono ani din ene da so. Ne be ya nhyehyɛ sɛ wo be deposit 20,000 na 200 million. Na wo betwa wi a de aka he be de aso ne so. Nti Jumadi ehi koso ye nyina ehwe se nka Kofi ebeba yawada anopa. In fact, be frɛ Kofi wie after se ba send sika he, ofra na akoto voicemail. Ofra na akoto voicemail. Nti e mo saagefo efa phone frɛ ni nua suma hene. Ya frɛ Kofi a ne yenya no. E ma ono so frɛ Kofi ma ne koto voicemail sa. Nti a kire ni Kofi be frɛ ye na na suma hene. No a kire ni se o wantimi ansim eye okuada anadwo because enka obe cover program yawada de a e wo se okuada anadwo ni wusim na nka yawada he anopatututu wa sete woni ema na wa atwa program he nti obesimu nyame boa yawada himmom na chese atiefu ahutie me yawada nhyehyɛ ehi a yegina so se ye betwa morning show on Angel a ye de 30,000 he yawada he anya maso ne he akoye bibia ewo ho enye hwe ni ye koye nim nti wo hwa yawada he ebo no nkron be 9 mu ho ni ye nua Kofi efre ye nana suma hene se oh yes ma ye ba na ye duru duma sua a ye ba ne nana kire ne se oh ho ba mom frɛ me na ekyeye na Kofi meduru ti na ade asa ekwa anadwofo ma nana kire se ebia wo meduru na ade asa nti ono adi kan frɛ Kofi no wode number bi enam ne so no wode committee chairman he festival committee chairman ne number ema be se ben frɛ no na be frɛ no he so be yi ya ye nua ba hard working lady a wo wodo ma himfi abampreda se ye nua ba Linda se Kofi ba onfa ne nko hotel because one ne hwe accommodation nyina so ti me fosu Gideon ne bono champion fo a ye kɔ nyina ye nua ba Linda ne kɔpɛ ba bi maye ne ye kɔda nti kasa ne ninja mu anokwasem Kofi beduru ye ema Linda ekope ba bi de ma Kofi ne na suma frɛ ye wo frɛ no so me wo Linda nchen a wode me ko hotel ho na chese de ye hwehwɛ no ye fumpan ne wo hia ne me ye hwehwɛ se Kofi beba be cover Kofi aba wie na chese how bia eni ho biem ye ni ade kyen program he eguso a ekoso ne Kofi eye se okwa akotwa na mom program ekoso wa abampreda se ahimfie dada ahimfimfini nti Kofi di kan sete ne cameras ne niema wa abonten ne be kire beba bi a ebe koso no otutu ye ne okọ hyehye ne wo mfini ho Kofi hyehye wo ho wie ye he no ohu se hene bi ne dom eba nti wo ba betwa e wa abonten ye mu ne nkwanhia he ba ya brani etutu a ematuo he mu atuduro ebo Kofi ani nti nyame anim ni ya ne twentwen so se domafo munnim bonofo ne akoma pa yewo me bobono domaman connect fo me bobaba so be di mu ntintimma ene nananom a behu ye edi Kofi ekodoma hospital a ewo ho ma be kwahuhuru nani so ewie ye mebia me de adanse die beto wo one be eye video ahodo se ye nyame ne aye nyame a nka edibone ni nyina me de hu video be ma ho nsentwerefo na ho abo in fact na just Kofi eye nso enye saa nti Kofi ye se obebu na ketem na wode akọ asema ye kan nyina he ma me nyina so na me mfanse bibi menua ya wote me nkin oka abrafo he ho abewo doma ahimfie menua pagya wonsa na ye nhwa ade ohwe ne nsa a obehu se be de bandage abobo ne nsa in fact ye ko program ewo ho ema wo tutuo matuo he paye ene etete ne nsa na se eye ne nsa se de ayeyi ne America edi asiso ne se eduru amamra ne amane mu a se de nkwanhia ewo ka kwan so se de nkwanhia ewo yadwuma mu se de nkwanhia etimi to nipa bi ahe etimi to saa nipa he bi menuanom asantefo mebɔ hu din de ayemfa nto ho mebɔ hu din a anidie kwan so nyɛ se bi akasa twitwie ye nyina nim eya na asante hema ye okoman joy online a we report ye
say one person shot dead wa obetimi bohwe say enye nokora na ya mamra ne amane ya bi na ekoso ne manhia ahemfie betutu a ekoba obi wahu nti ewa ayade a nkwanhia etimi etu nipa bia wo de obeyemu enye no nko o obo manhia obehu say incidents bebre asi so me kasa asem we e de akere bloggers a ba ye ne sesebe ba je contract pifu bi a bentimi no na ba twetwe amanfo de abewura saade wem nti ya ye tenche ye mmisa se manhema yie na ba atotuo na se tuo he aka obi manabu a yanka se ohempon a wo ho yi wonimhu bi ne saa nipa hiwu ya na da bi yenim se asan e wo ho ewom se ahweye wo ho de nanso nsɔhwɛ ne asan so e wo ho nti ya ye nua ya wote ye nkin se obi se ye se ye bedi Kofi Adoma bone a me bi se o ye nua odi nanadoma ahenachi bra no wosua ne wodi nachi a fitimfie be ye dunum be 15 years ne wodi nachi a ye se adwumadie wanhia san kwanhia hia bi 2024 mu ne wo hia san kwanhia yi ntina me bi sa se ye nua so ye boye tim se ye be ye ne bone bi ana ne ekoso wa asante fo ba hemfie he be hyeda ne bedi saa nipa hia wu ana eye ade a wotimi si na wosi a homma ye mpekwan a ye befa so ne ye betimi aka asem he boko na mmom me ye nteneten ye nsa emfa nhye obi so na mmom megina we so na matu ye nua bifo eye ye nua Magreheb ye nua Kofi ma dikin aka se ye a wo nam mu mefo so Gideon ne bono championfo nyina ye te saa ya wo hi bi esan se wonso no sini ne ye na ye so ye nso no sini ne wo moja enam ye mu sa abonofo bi ni nam mu nanso ye nua Magreheb eye me se o ya su a chin kunani wa yi ase ye besrew ada be de wa ye bi a twaso benkasa wa ye bi a toaso nsami bi wo ho a wo ka tumu nchene dodo ye besre se twaso eya ma ya hu se sebe wo tirimupo bi e de fade wo ye he ho osan se Kofi Adoma asem we si ye he edi beyam na wotwe miense ekobosome ansa na eba abonten so odi ene ba ya prekope ye pagya ni hu se de ye pagya ni a ye nua Magreheb a wo firi kira eye wasagefo agiman badu na saase so ya ni benkum hene ene ye kira hene nti senka ye ka kora nka wo ummom ne wo beka ne se de etie nanso eya ye se wo di bi ka ho dodo Boron Champion Association ye ka kire wo se ye sere wo wa ye bi a twaso ye ba na ho brasiem ne ye ne wo ka sa ankomo we esan ye nua hi pira wa pira nti ye me ye ni gidigidi na ne meka bie mato aso ne se ye mam mekasa ye ma dikan aka ma minsi so bie mansamato aso ma kirekire makọ na nanom bia ma pese bloggers mo be kasa be ho benje pinin kasa mo ho osan se Kofi ye yawa bete he na nanom bete saa ye yawo hi bi na amanfo be kasa na nanom ba yi bani e de ama no da bi ye wo Suma traditional area ne ye wo Suma traditional council ne ye wo Doma traditional council sabe enye obi a open mischief ana boni bi adia wontumi meka mienu himmom ewom se wo saage fo ninua kan ne ye na Suma hene de nanso obi a wo babi a wodi ninkui obi a wo babi a ne territory ne yard ekokosi nti mesre mo ba bebetimi de odi obi abeto abonten akakasa twitwie e de afa nananom bi hwen e kire se sebe be wotirimupo bi na mesre wanhwe ya wo beje pa eso sen wo wanhwe ya wo beje pa de untumi enoda nti ye besre waye bi atwa so ye nkasa waye bi a to aso ma mento aso na menko ye nua Kofi ni incident him ti ni ebeba ne se bebefa Kofi na be de Kofi akonkran ampani ampa be de Kofi koduru nkran ya ye wodwumade hia se nyina behu se ye na Suma hene na wani ho enti oba memenda eye deba kese ye ye nyina nim se de dom ne mpempem bunkam so na dwena maso ma na misa Kofi asem nti wa misa Kofi asem nti kwasi ada Thanksgiving service ase no obisa se na Kofi wa he ne saje fo ka kyen de okọ nkran okofi ada no pa he nti nana kora ohwa na dwene mu ye ne na kakra na mmom na bete wa program ekoso nti wantimi ammisa mu asem akire ni obisam ne bebka ne asi nyina ede kire nana kwa no wofa phone ofre Kofi yenua Kofi Adoma nwanwani efrefrefre na nana yenua Kofi MPK ko he
no wafra akyire ne Kofi Adoma eyere ebefaye abusuafo ho animu a ne wokan he mintumi mfama no enka enkyere camera wa ha esam buo ne ntete ne anidi a ye wode manana no munti asem bi wo ho a nyame ne meka bi na niti ya otwam ne meka ne se nsem a ye nua ba anase nana hema a ne hema ne ranka wo he saa hemfo him 51 ne hye nana suma hene nase ono ne level a wo sesi 51 ne hye nana suma hene nase wo ne traditional council nanso nsem a woka kire ne he na wontwa ye yani anje ho na akirei ansa na nana suma hene ema na hunu se na woni ho oba grande ba hibi ne nana ya Kofi Adoma ne yere otwa ne ho a osane epa nana chewo se se wankasa yi a wonfa nche no eno eda nchen ye nyina nim se kwafie ye festival na ye wonhyehye ya ye didi festival enti committee chairman na wada festival hia no eye oberima dai kusi jaba na woye doma eye ankobia hene wone ne da no asem yisiye na na sajefo emfa ho se domafo tu ho na mo wo doma ba mana nso ho otu festival committee chairman esan fa nkonwaso hene de ka ho ema be bo anan ekonkran ko hwese de Kofi ho te anuanom ohene ebekọ baabi a obekọ ne nsansa na eyasem sebe me bisa na mempofo so Gideon a meda bono nchempema no sebe menkọ baabi nsansa nti de me kire ne se na ewoburo nya beremu bekoye ekoye Kofi aye kakra ko hwese de ne ho te na bekọ hwese de ne ho te wie ye he ni Kofi kire se be the bandage bi abo nani so after se ba kwa aba na suma hene efa fon efreye ema o kire se be the bandage bi achechiri nani so na se be sane bandage hina wanye yedi a je be de ne ko UK ana be de ne ko Dubai na be kokoye surgery ehwe nani he se de be ya obeyeye ne nana si yo ye de mpaibo eta wachi se be sane a yegidi se obeyeye kasai a meto aso yi ewo hwa wosan se bede se utumrika kotwam wotamfo ne dan achi a wopae wo kromfo nti na amanfo anya tirimupo bi wo ho se bede be rane eye dwumadie fefa a ekoso wo doma he down na ba keka ne bebeka nti na kasa bebre aba monten so me de kra de enye kasa he ne hiame o kasa wie ye he eba se Wednesday besane Kofi ani nti na nana suma afri nkran aba okonkran wa free ho aba beduru a wo techiman a wo ye workshop e de ama Pentecost fo bi eye credit union fo nti wa kwansima ne Kofi Adoma e frɛ wo no ankasa frɛ nana se nana me pese me ni wudi nkomo no wo de Kofi me kira de nti me frɛ ho ne Kofi ende ko he asema me kan me nua Kofi Adoma eye dansini obi abetimi atwe apini no abisa na sembe boa kwansima ni yenua Kofi Adoma san frɛ biem ofrɛ no de nana nti wo se wuntimi ne me nkasa no de Kofi mi gina me na so a me kire ade nti se me wie me ko break pe me frɛ wo na ne ewo ho bia me ne waka ewo hwa ne 11 boy ne be ma nana no break ne nana ko frɛ Kofi ofrɛ Kofi a Kofi asema a obeka ne se nana mani hi sei mani fra no de nkasa Kofi wani emfra no de mani he ya na ye me ya nanso still mente ya nana osagefo enka osagefo ajiman badu yente ne nka no de nana do ma he ne asoma committee he festival he a wo ba ya nkwanhia ba ma wo be hia ye he ne chairman ya nkasa ne nana asoma ma na ba wo hoyi nti nyese me defend me nua sa wo kasa mente nana nka de a mente ase nti ema nana suma hene efre nana do ma hene e de to nanim ema nana do ma hene eyi $5,000 e de ma committee chairman festival committee chairman eye nana de kusi jaba weye ankobia e de ma doma traditional council eyi $5,000 e de ma ne say yo Kofi se sebesane bandage hina anye yedi a be de ne be ko UK ana Dubai enti be mfa sa sika we finance na onfa ntwa ticket na onfa nko Dubai he anokwa semini nana efre Kofi nom frɛ
wamfa na wei ne na de kye na na suma hene san frɛ Kofi Adoma sɛ wo check sɛ de ne ho tie ofrɛ ye he ne yere ene fɛ na mom okama ye hu sɛ eye yewura na na agyeman badu ne yere afrɛ nanso wone de wa abobɔ na adwene de ama no sei ni woka no mintimi enka bi nka ho ne mintimi nyi bi mfiri mu go bisa ne sɛ ne sɛn ho ema ne kyerɛkyerɛ mbebre abusuafo yɛmfɛ no ntu yachi nya no nti kura ne ye wa ha nti na ne bɛba ne sɛ ɛwɔ sɛ na suma eba inauguration ɛyɛ president Mahama 7 December na bɛ so ani in he oba omeka na da ekusi ne ho na benyina benkamom na benko Kofi Adoma fie na benfa $5,000 he enkonkoma na esan sɛ wo fra a benfa ne call ne na ye ne sɛ waate in fact asema me kan happened on the 7th of January nti nana ba wie ya wokɔ inauguration wie nana na kyerɛ sɛ wa abre nti ade akye na bakɔ atiefo a hutie me saa na dwohia no ndu pepepepepepe ne ye nana ɛyɛ ankɔbea otwa nani de hwɛ bane a wo firi mu na kyerɛ sɛ bantimi ene nana suma ankɔ ansan amfa $5,000 he ankɔ ankɔma Kofi Adoma ma adikan ma kyerɛ mu sɛ na wa adikan akɔ no ne edinkan ɔkɔ he wɔde boa madeɛ kakra de kɔma Kofi ɛnyɛ no nko ne ɛkeka ho bebre wɔde kɔma no enti ɛba ne sei nana anko antimi nkɔ esan sɛ amanedeɛ ene deɛ ɔkɔkɔhwɛ no betu ne sɛ ɔnkɔhwɛ Kofi Adoma he ɔne ne aka nkyena gui ɛma Kofi Adoma ɛbɛkyerɛ mu sɛ ba frɛ yɛ nana dɔma hene na bɛfrɛ na ɔmfa in fact wa wunim dɔma ahenie ne dɔma asɛm he wobɛhu sɛ in fact yɛ nana nkɔbea ɛyɛ nana dɔma hene na nikosua prɛkopɛ nti asɛm he wo yi a wonti yɛ nana suma koraa de na wɔfrɛ nana dɔma a wontumi ɛmfa ɛne ne nkasa ɛsa na awerɛho a na abunkam afa bɛso nti anɔkwasɛm ni yei ne etwam kakra ne yɛ bɛtea ne sɛ amanfoɔ de te social media bɛde bɛfrɛ Kofi ɛkɔ dɔma ne wa kopira bɛfrɛ nananom a nananom bɛmpeke anuanom ɛnyɛ saa ne wɔteɛ sɛdeɛ wɔteɛ ne ma kyerɛkyerɛ mu he na yɛhu yɛ na asɛme wa bɛda bɛso si sɛ nka nananom ɛmɛtena social media ne nyiba no anaa bɛnyɛ ne sɛn ne ɛba ne sɛ nananom edi nkɔmmɔ wɔ fam ne behu sɛ sɛdeɛ asɛm hia si ayɛ he wɔwɔ sɛ yɛtimi yɛba na yɛbɛyi asɛm hia no ne yɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ wɔteɛ na yɛde fa ne kwan papa so ne yɛhu ne pomatɔbrɛ esan sɛ mpanyimfoɔ ne mu bubɛ mo de baabi a adeɛ da sɛ wamfa nto a wɔfiri tɔ nti nkɔmmɔ wei nka nyɛ social media so nkɔmmɔ nanso nipa bɔnfoɔ bi a yankasa yɛ mogya me susu sɛ wɔka ho ne bɛde akɔsi ne naso sɛ sɛbe onka kansɛm bi a ebegu nananom bɛ ho fi nti anuanom yɛnua Kofi Adoma yɛnim dwumadie papa a wɔadidi asom Ghana man empo eduru baabi a na yɛnua Junior DL Daddy Lumba na nani ɛsɛe he Kofi utwa de beto mmɔnten so ma yɛhu yɛ ɛma yɛ mu bi yɛ donate yɛ ɛde boa yɛ nti yɛbɛsrɛ wodie wanya de aba social media so bronchampem association yɛ nkasa kwa yɛgyina yɛnamu ebisa sɛ twa wodie na fa beto social media sɛdeɛ yɛnua Magreheb ɛbɛkeka ne nsɛm hia anaasɛ Magreheb mmom twa na fa beto social media nani he yɛbra Kofi sɛdeɛ nani he waduru na mmoa bi a yɛso bronchampem association yɛbɛtimi he yɛde bɛba abɛboa ne yɛyi afiri hɔ na mmom ɛma ho nya ne sɛ sɛbe ɛyɛ nhyɛ kete sɛ wɔ sɛ nka obi etwa nani ɛde bɛboa sɛdeɛ yɛnua Kofi Adoma nwanwani wo kasa mu wo kan hɛ sɛdeɛ wo ne nana agyeman badu tie na nka baabi kura na kokova program ne wa pira nti nka wɔ sɛ nana ɛfrɛ wo ne wɔ sɛ nana yɛ bia watu na de hye na safo nhemfo mienu ama baaba wo na so nti yei anso wani ɛnyɛ no nko a be plane kwan a bɛde bɛfa so ne wa wo nua a wɔyɛ nua ya wɔyɛ dɔmani wɔka ho ɛba dɔma a wodi mu ntintimma yɛnua Magreb de abɛtena hɔ empo ɛde doctor tape bi a ɛnyɛ yɛ nana suma ne voice ɛde abɛtum fidie so ɛbɔ ɛhyɛ na horoba kakasa bi a ɛmfa yɛde
ne ye ka ne se said ye wo ye ma foforo ye nua kofi mama Graham ba waje contract ya wo ye wontwa wani here no mfa mra mbeto ho wode ba beto ho a mmoa bia because say akoye social media nkomo awie enya de a ye betimi atena fam asiesie ye di ni social media wie na wode beto ho a ye bro nchampem association ya fa to ye ho so se mmoa bia ye de bebo ahe ye bebo afeso adofo aba boa ye hu se ene angel for be kasa se be di kan ma o $110,000 and $40,000 se fa boa nanso binum be de wa angel for be mmoa ho ya hu angel for se ho de se sika hema ye bra kofi a ye ne ye nua ye da ho ase eto so biem ye hu se ye nia ye business mugu ba ko a be friend Ibrahim Mama wa donate sika e de aboa ye nua kofi ye papa Ibrahim Mama ye da ase bro champion association ne ye so ye betimi ayede afa ho bia he ye be ye esan se ye nananom bro enhemfo nye social media ne be di bensemo na bede se bibi anase ade eda abenko no mu na ye pe obi asoma no manakoyi a sabe enye prako ne besoma no besoma prokwaku na wafra benko mu na wakwakoyi esanse ho ne wote nti bro champion association ya beto social media yi de ye nananom ano ya bekasa se ho de ba ebetu dwa mmoa bia o sese ye boa he ye de beboa ho megina we so na makasa e de akire bono bloggers hi nyina ye besere ho ya wo hi a ye nua hi famu hi ye gitum na ye yawo enti emfa ho se Magreb tenchen na o tu futuro gum ema ede ye yawo bi ba ma ye beka kasa ya na bia koka ebra kofidie ye besere ho wontwentwen mu kakra na yenim se ye nyina ye ne brewbrewa e de asumdue beba na ya bompa ye so se ye nua kofi ahoden mapa a esipi esita ebeba wafam na ye nyina ya kan bom na ya som na Magreb ma bodin bebre ya me se niam a wo hye nyina wo ye bununi nanso wonna bono he a ewowu mu he adi ma me ma classical example ye nyina nim mekọ bono a esi wo techiman eno so ye butu te said ye kwafie festival he ye he ye nua Magreb wa mekova nanso wutimi kire se atituro bi wo ma mekọ bono fo serve be letter ba ma na che se tam bia ekwa akoye se de wo be ya ebe vrane bono image down ene wo be ye panyimfo be de se wutwa wo tekirema na wo hwe a wonwe nam bia o ye besere eye mame me fosu Gideon wo bunu ni abutie me eye mawo se bunu animonyam be koso sen se sebe ubotom ebe ye ma na se ubotom ye ma na wuni bu a ukoba bi kura na wo koto ade emfa ho se wo sika kasa abebe kan kire wo he wanhwe a wani nje nti de ye de ye kasa eba wie ye he ne ebe sere ne se ba sori na be kasa bebre he adwobrɛw mefa kwanya we so na bloggers bi wo ho a media fo a ho be ma acknowledge ho nyankopon nhira ho se brano ho bobono ho dawro na mpanyimfo be de aboa bi wode nkanka binum be frɛ ne mfote o de wo si ni dan nyina na wo di neti ahi bi nya saa na se wojai kodidi a ebedwira agu nti ho ye nyina ho ye ho adwuma ho ye ho blogging nyina ne be ma bono atumpon ne ho ye he me start e de afiri ba be ni ha so ansa na aba ho wo ha yi so ye nua mama ba nyankopon enhira wo bebre enya won ko a India Man TV nyame enhira wo bebre blessed daughter nyame enhira wo bebre ye nua two girls nyankopon enhira ho ohini David na nsen ya hu dwumadi a wudi e de boa bonoman in fact enya se bia wo hye yachi ne wo tan wo bi wo ka nokre na yani aso nyankopon enhira wo bebre ba be keka ho se mantimi amawudin a wodasani TV amore mo amokeka ho nyina nyankopon enhira ho amo baye etimi be cover program we eye Wamfiman TV o ha nyankopon enhira ho eye Karim Citizen o ha nyankopon enhira wo bebre ni dwumadi a wudi Adepa TV fo ho ya ha nyankopon enhira ho bebre Ahenkan TV ho ya ha bi nyankopon enhira ho Top TV ho ya ha bi nyankopon enhira ho bebre Old Burger TV in fact yete ho so a na ya sorry nyankopon enhira ho bebre ya mana komu
kasa ye kan ye se unim se baabi akwatia wa wada woroma fa cheye beda papa so a opa nwoma so sabe ni ye munti o nye nanumude na ni ye munti a enti se ye kasa dodo mfonsuo mpam mfonsuo bi bamu na atia wa homfa nchaye bronchampe association ye gina ho e de masumdue enne yantena doma anye sa adwumadie wei yantena brekum anye sa adwumadie wei yantena nsuatere anye sa adwumadie wei yantena kira yantena techiman ye twam kentampo yantena jema burunkronkwan ne mi bobodin ye ba abase ne ye be ye sa adwuma wei eye the eastern part of Bono me kire Bono nkambomu a ye wo ye be so wohwe babi a yete nananom ba himfie pe e kire se bronchampem ma ya adehye prekopa ye ka ne ye nim na nkambomu soronko ne nananom ba hwehwe ma kasa wi a mede ma no besi he ne mesre ene se #bronchampem cancel now Nyankopon enhira hu nyina meda ho ase But as I said, Brema me twa me ho san bae me yiri se wakohwe press conference no sene bibia ekoso eye Bronchampem Association odika ka cho ya tu fa afro mia bono mia na abehia ewa ha eye abase manhini palace na ye wosisi ai enti nsem na ekoso Kofi Adoma wani accident to kwan efa so ansem no siye no eno mu nkyiremu na Bronchampem Association de ema wo no begidi se watie na asopam se be ya obi enkotu ifufuro engu ani eno nti na ne omo asisa agina yi se omo de emu nkyiremu nyina ebrew begidi se utie na asopam nti meda wase se na makacho se che dwumadi na obi biara onso ne nsanka dwumadi bi ne santimi nka no onya nsem no emu nkyiremu yie na obi amfa asoko anana wachenchena meda wase